Na enasɛm no a ɛde ba no mato din sɛ ahomasoɔ edi ɔsɛeɛ anim. Ahomasoɔ edi ɔsɛeɛ anim. Amen. Yɛka sɛ ahomasoɔ a ahomasoɔ yɛ suban bi a onipa bi enya ɛwɔ n'asetena mu ɛne n'abrabɔ mu. Ɛberɛ a saa nipa koro no esusu sɛ ɔyɛ nipa sene obi anaasɛ obu ne ho ɛkyɛn afoforɔ na ɔhoahoa ne ho ɛboro so. Mpempie ne sɛ anasaafoɔ no wɔyɛ nneɛma a nipa ehunu a wɔde wɔn nyinaa attention bɛma no. Na ne dwumadie bi a wɔyɛ biara yɛ wɔhoran ahantan ɛnyɛ otipɛn ne me ɛnyɛ ɔyɔnko ne me ahyɛ nipa mpu mɛhwɛ me na ɔgye ne ho menaa. Saafoɔ no nyinaa nso ɛni wɔbuo ɛde ma afoforɔ. Wɔn bu wɔn sɛ wɔn kyɛ nso. Na ɛyɛ honhom bi a nokwasɛm ni sɛ ebi bɛtena wɔn mu na wantumi anhwɛ ho asɛm anka na wansrɛ Awurade na wankasa mu no wansakyera nsesa a edi wunya bebree. Na saa ahomasoɔ wei ɛyɛ deadly poison ɛma wo nipa biara a mpatwɔ me ne wɔahyia ɛwɔ me life yi so. Egu nipa biara no ase. Ɛsɛ nipa bebree chance. Etimi gu awareɛ. Obi wɔ adwempa wɔ ho a etimi sɛɛ no. Kyerɛ sɛ saa ahomasoɔ no ɛyɛ wudie anaasɛ wuduro. Wɔde ma meka ɛyɛ wuduro. Yɛ asɛ wunim na de bi gu aduane mu a the whole house is being poisoned. Hallelujah. Obi timi ka sɛ ɛna menye obi ama ne mmoa me. Bekom no. Na ahomasoɔ bi anaasɛ ahantan bi dua bi ɛwɔ ne mu. Saa ahomasoɔ wei kwan a eyi ne ho adi ɛwɔ nipa mu egu ahodoɔ bebree. Obuɔ no ma ne deɛ eyi ne ho adi ɛwɔ ne kasa mu. Obuɔ no ma ne deɛ eyi ne ho adi ɛwɔ n'afadeɛ mu. How the person dress or how the person talks. Obuɔ no mu a eyi ne ho adi ɛberɛ a wanya biribi akita ɛwɔ abrabɔ mu. Ebuɔ no ma eyi ne ho adi ɛberɛ a wanya enyinasoɔ bi ɛwɔ n'asetena mu. Na adɔfo no ɛkum nipa bebree. Ɛkum nipa bebree. Na ɛyɛ asuadeɛ bi ɛde ma yɛn nyinaa sɛ yɛahyia mu yi. Soro nsɛm a mebɛgyina so ɛne wadi ho nkɔmmɔ yi. Ɛne deɛ ne ahobrɛaseɛ mu mepakyɛw. Obi nhyɛ da ɛmpeke da life. Bɛrɛ sɛ w'ani anna hɔ a ebetumi afa damfoɔ bi mu na ebinom abɛtena. Ebetumi afa afutuo bi mu na ɛno abɛtena. Eti Kristo mamba yɛahyia mu yi. Wei ne adesuadeɛ adeɛ a ɛna nadwe mepɛ sɛ me ne adɔfo no mu nyinaa ɛwɔ life yi so esua anadwe. Na tronsɛm ɛka ho asɛm kakraa bi ɛde twɛ. Ɛwɔ Proverbs chapter 16 verse number 18-19.
Proverbs chapter 16. Proverbs chapter 16, verse number 18. The Pacho life and also a bit my power tap screen so no share link in the amount of Robert man send a request abijinaso or baswa na we within who kama said a beya for fra join the jumedie no omunyina so betimi ayedin TB obon ma uremu a na no refi so be mute no umute no a obehwe no asa o mute eyesa emwa ahurasiem ofro baswa na be pacho yenyina yaboa ma adwuma no aye kama no mute ho kama na aye fefefe ahomaso ehwo nkomo na mene adofo no yedi ahomaso edi oseye enim tronsem ka ho asem. The book of Proverbs chapter 16 verse number 18 ma yenhwe sania ora Yesu asem etuyefo ewo eye tronsem mo obetimi afa Bible na wadi machi fefefe. Proverbs chapter 16 verse number 18 ose ahantan edi oseye enim na dwe honhom edi asehwe ekan na eyese wone mobrofo enya hobrase honhom sene se wone ahokyerefo ebeche asade mu. Enti se yehwe Bible verse we ya John Samuel as stating clearly at the amaye nyina entiase wom pefi se ahantan edi oseye enim. Enti se onipa bi ebeye ahantan a it is same as ahomaso. Enti onipa bia woye ahomaso na se ahomaso honhom ebetena ne mu bia no ya na se nipa koro no anase saafo no sa abrobo ne sa suban no epiepia wonom ekọ amaniem ekọ asehwiem ekọ amanehunum ekọ oseyim. Enti Kristo manma ene dodo a adofonom yene mohia weye Solomon ensem a eye twomu nsem pefi ya waka ede amaye sa ahantan anase ahomaso yi wose edi oseye enim. Eze kase bribidi bribi enemu a na chese elidiu ade wakwa kohwie baby a obe regret in the end. Nti tronsa wono peso wo twanity awade mayenhye onipa bia wo ya homaso onipa bia wo ya hantan bia no sedi etie bia no wawieye eye basa emfa hoto ne ye bebre obu onu ma wesiso a Awurade hira ne ntem hira wa hira ne se e bia wato ne nsem wonye sika ntem adwuma sam no baabia wosi start ye ne Awurade abie kwa amana ma wonya baabia sintem sa ntem na wonya ne ho no obitimi ebu ebia womo a ewo akire fanse bi kura abusuam anuafo mo na Awurade apagya no. Nti sanse Awurade apagya no na watima bakuru kesiem ana watima tu kwai ampa abrabana fama no watima toka watima beye japade kakra afei enima afefama no na se ni pei anwene se ebia mimpagyi owura Yesu pagya me ema mabusua se de beya wonom nso obi abenya nyina so pa no afei be wiase na wode ahomaso bi abebata no a se wo kofie mpo na busua hia na ebi omo ka asem bia otimi toto ne nsa benkum no o shoute
na wo ye niema bi ensem fata busuapani kasa wo se wo fa ka no tum ye kire sika wo se nyansa ye kire sika wo se den na afi na aye kasa twitwire ene anuntiabuo eba ne saafo ni nyina so muntie futuo enti se nipa koro no ede saa adwene no hye ne mu na wo hya ase tutu saa namo no ewo na akwa mu a emanipa nyina de won mani ba behwew afi wo mun ka sempa mfa ho akwasi muade akwasi yahomaso akwasi muade akwasi yahomaso onka hyenkodu omesum ntono okaso no nkwa ne nipa na abrabo ne abane saa en obia mfa ne honhom ntaa wachi nti abane saa esanse obia enka wasempa na omompa ye pa ma woni ntino dakope na baabi a wo pagya duruye no na wabehwe fom se etu nti abasa hanta kasa eni anomontu bi anya utuo ni etufo a wuntie no okwa anu akopem na waje wani so hallelujah obitimi wura wariem wo hunu se na warye ne extraordinary ona nani kunu de ka wahye no na warye ase enipa epuba ho nya senketwa ebi kura nya baabi anta na ode kwahwa no ho ma ware obi a ne nsam obi ma ware sikani ma ware ho ahwan me na me adwuma eso na ode abɔ no ho safo hene ohia ne namfufuo mu a ne nkasa ye ene empo de we a obesi address atutu na namo no na etu obi sintidua na ema ne namfufuo ahunu se emse omu ba wiase no omo de em se aware no kro mu aware no eye bola so aware ti ba ne sa enya de se namfo no ebe wishi wo good da ade obi a bedwene anaso obi a beka ne se hwea ye nyina ewa ha ye kwakọ hedi ye behunu di kwakosie obi amfa na koma pa enta wachi ya no nso etimi kowie wo bone na wonipa bia no wo ye biribi na nipa bi amfa koma pa enta wachi a very dangerous maame boatma Joyce me pa che ogudebere erade nsha oba Jennifer erade asodwe nka se wo ya de ne nipa anase ya nta wachi obi amfa na honhoma nta wachi a na nipa ni nya adwen boni bi ade maw ohuye na hi na hanta binti obi amfa wo so na omohya ase so mo dwene ade bi anya fa ho a ewie wo bone eti Kristo maima tronsam no etu yefo me se message a wabeto no matudin se ahomaso di wo seye anim ahomaso edi oseye anim eti tronsam no akachire Proverbs chapter 16 verse number 18 to 19 adofonom we ye Kristo mafutu sem kan se wo se ahantan di wo seye anim edi wo seye anim na dwe honhom edi asehwe ekan eti abraba ye wo mu me pa achew ebia na wa akwantuom a wo no tronsam se ahomaso edi wo seye anim emema wo ho so da emfa nhye wotrim se watu kwai enti akwantuo na watuo no obema kasa bi ho ntie afiri wonu mu aba enkasa matu kwai enti wo Ghana ha no enye utipen eneme na obehia obi na betete ho agu no so na obeye wanim star bi ekire ahantai dika ka kire wo se ahantan yi ne ho adi wo kasem etimi yi ne ho adi ewo niyem etimi yi ne ho adi wo dressing mu etimi yi ne ho adi bra onipa nya baabi asie are very important so wo Ghana ha so wo akwantuo se wo nsam wo bie se wo nsam ne bi se wo akosuku adu baabi ana se
said ye would ye biara, but modern say, a futu samui, ye yina from Wabania sheni. Obi friend also a software. Nanso kwa software bi pa na wo hwe senia we si e present ne ho e kire nsore ma. Aso oni di owu a ye besie ne so. Eya hantan yo. Tronsem se eya homaso. Okasa ne boso. Okasa kire church members ya. Ase church members no omu nye nipa. Dewe a wo si fa ne ho yen kasa men dress wo sika to atade pashe meme kwa metiwe se menye sika be to atade papashe ndi men kasa wo sika men to atade panshe to atade pashe na emom hwe hu no se wonya ade a e betu bi sentidua Kristo fam na America obi boa patimi koye saa ne ma no odi huru afoforo, especially Christians. When it comes into Christian level, okwa sorry na no ko hwe de we si address ene nchichi hu bi ne achia bi ne niema bi na wo prapra ne ho asori fie odaka mu wonaka mu kura ase de wo ye ne ho oje microphone kura no otodwom obi kura na asa kura a kire se ahanta wo ne mu asa wo san wa asori fie. Nanso tronsam say enya sa na owura Yesu Kristo frɛ yen eba nanim ene atasfa asase so. All life no so na wutie bia beboa o mpa futuo so obetima twam. Owura Yesu Kristo enu asemne wo se ahantan anase ahomaso edi wo se yanim, edi wo se yanim. Obi o mema no ho so bia no onye obi otie futu. Yes, so what's the deal? Because obunu so we nyansafo chen wo bia. Obunu se wono na adwene ma bie. Nti wo no level na wo no enye wo na wo betu ne fo. Nanso daachi wo wanim. Daachi wo wanim. Daachi ne betima ye papa, e betima ye bone. Eti Kristo mama ene dodo a ne monyamfo a me ne mo hia. Ahombrase ya ade esombo na ehia woni pa bia se wo hwe bia kira kwai. Na tronsam se ahantan edi oseyeni. Se nana twi ye nyina de ahombrase bebo ye bra na ya kire wodo e de ama ya afoforo na ya bafom ade nyina mu na ya ma ahomaso eni ametena. Awurade die beduru akiri o. Awurade die beduru akiri. If we say tronsam na se obi a wo ye ahomaso mema na ho so minim bibia minim wiase nyanza nyina na wobu afoforo animtia na obu no se wo chen so me na wo sra wo me so na obeye niema bia ebe ma wo bi ewura ho se ewiase kura no oba beye de bia no we yesa no ama the seed of prideness ahanta anasa homaso abawuni peduam. Oba ne kunu kasa ewo fie na wo babesia na no abro ne kunu die so eya homaso. Bible say nko bade bro ho ase tinka woni wo kunu kasa nyina no ahobrasiem me pacho kasa bi na machire na nka be man so ede saa bi na woni ne yire edete ababa wa a wasisuo woni ahobrase o mame kasa no atwa fa so abrantie woni ahobrase ma na master ahomaso nti na be ten ene watima su adwuma hunu ahomaso ebeden watima su adwuma hunu. It is a one to me and now brassia now my son about when esi wani so saa enya de se adwuma no betime su ehunu ti dache no abrabona akosai
woni ahobrase a eno kura na nyaade ese be ma no kura betimi de kawampo ahye wo daachi no abra bakosai ti ahomaso de Kristo mamba ene 18 June si mu bi e wo life yi so ayi na media mani aden media mempem kwasasem media ho anwan ene mfa nkusia wo de sa subane nantia ade a wonim kuro bi nkyira wo sa wo ko boni bu obi ntime nteno because wo de kama ahomaso no awura wo aya atade na wo de ahye enti hwan na ebetufo na se ni pakronkra no kra na nya de se ono obeba betufo because wasi wadwene pise de obeya na beye ana safo no so ma no kra ya obese twawada pa ora Yesu nkae no hu yemobo na oma ya hobrase honhom na ade a yefre no ahomaso honhom a ene abewura ganafo nipa bebre mu na edi nipa bebre nya no besire wurade se na nadwe o ma bi metena yemo so yo ba warfo be ma warfo urade bi kwai wanya company work bi ye wanya obi ka na wotwie ka na wotwie o ka na wotwie papa made driver wanum ka sa te say okura mate na wodi ne mate ni di etareka ho odi meta okohwe mate fo binim de wo mu se kasa kire eye ye ka ne se passenger fo bia awre ho ayawre ho 10 pesos ho 1 cedi ho 50 pesos ho ene na ma ne nipa bebrebe enya moa no amani pa bebrebe enya moa ahomaso nti so bebre ne ho ase aye setie pa ma obi atichi no anase obi aboa no anase obi wade pa bi kro de be ma no yanum kase nti Kristo asemu tuafo wase eyese woni mobrofo ebenya hobrase honhom obi a wo mobo bi abre ne ho ase baako ne ya na omumu ade nanso nka twonsem se mobroni ye obi a wodwo because oni bi to hwe no yi ompene ho asem ofrantomago to nim prepragro entinka obi a oye mobrofo ono de din why mobo onso obi o mobo bia no de hwe no life bonso obekọ no obi no de nsesum na no otemantwia enti obi a oye mobroni life sana esese yenya bi se yeye din ye bokọ na sede mobroni ne honhom te ne dabo efom bokọ no sana esese yenya bie wase esense yene ahokyerefo ebecha asade mu obi a wo kyerɛkyerɛ ne ho pamcho ye kyerɛkyerɛ ho ana obo ma ne life we nyina ye me nhwɛ ni show pa nhwɛ enkyerɛ bi hu ho no ma enye wo yes enkyerɛkyerɛ hu bi ho no ma enye ene ne ahanta ne nam wono nko apese wono nko apese wono nko apese wono nko apese ase bibia ayemuni din ase bibia wono efia bafie obusuafo mpanimfo wo fa wo ho ebusua no ahia ye pebosia e dia ye yie ne nipa domu nyina twotwowurotwo nyina atwahia na wapagya na sa ofa ayinu mafa hoka na nanom ayinu mafa hoka wo so yesu konoma edi abusua pani na wote akonwa no te wonma na ye ne ya wona komam ne ba ntimi anye sa wonu amu ntimi anye na se wo abegye abusua pani no wonyam a form of ahantan na montuo kanya boni o bet wo mu no adwene mu no obehunu se wagine no munyam na ye den na wo ye din ana mo keka de mega bia na motu agina no ama ne sign penefo mienu biensa no ama mo sign na mo pie ofa nana me pese yi no me fa ho ka na de beye na jamo na mo ye efiefo mpanimfo na edemonyam no beba amamo no nti ye de enketo a ja o monaso kakrakra bidi si uso
scan me be ma nti ka se wafa ho ka na eye yie no na nemu nyam ne mra emfa ma mo de bi o mebo mpa ya pata wachi we de ne maami na ewu me maami eye de sima konkon me papa we de sima konkon me maami eye de sima konkon no okoba saa munye sei wafa na mana no mabo wafa no obi aye no aka na otwem yensa me kam ye ma sende sika ma wafa ma sende sika ma mo sika no sika dua nsimi fie o sika dua nsimi fie wonu kwa me fa so me nya sika no wafa na bepem sabre canopy no ma ye wodma na wo te kumase na wo lecha na toto mane na wo twi wo no manim na di bia tem na kasa twitwire na benyina che we nyini njewu this life yet asase we so say we nya wo nkonkuru nyansa na ahobrase amma wa akwam na wo kasa ne oni ye bi na anamonto bi wantoto ne mayia enema bit ma say wasi ahomaso ne ahantan edi wo say yenim ahobrase te say ye hye wo life so yesu Kristo asem ye mema ye ho so anase ye form. Hallelujah. Owura bi betena asase we so. Awurade shiran. Awurade boan. O mani tumi mana wodin pegya no e woni bresofo nyinam. O mane ho so. Ahantan anase ahomaso honhom benemu. Na brabo enwie ni ye. Na asranke Awurade hye Awurade a wo ye odonfo ye mubruhufo no onto nipa ntwene de bia so nipa nya nuhu na wo nipa sesa na kwai na onipa hwehwe onu Kristo mu adwensa kyerɛkyerɛ kwai a osade de tumi sa aboa wo e ma wonya wonyina so yɛnhwɛ ho asɛm Daniel chapter 4 verse number 19 yɛnhwɛ asɛm ketewa bi wo life no so na mpacha afi no abe join ya salvation our dwumadi na agusu a wotie no twonsɛm no topic a me no treat no me say ahomaso edi oseye enim ahomaso edi oseye enim Daniel chapter 4 verse number 19 me kind wa anase me bone tofa na wahunu nia ewo Daniel chapter 4 verse number 19 ye nyina ye nim say eye wahene bi ane Fred Nebukadnezar baba hene obedi hene a ye nyina ye nim senia na henie no wosi eye ne niam afa no kwasemi wonyankopon ma ne tumi e ma na hoden a chese ne breso hene ahemfo de no size wo ye wo hena no woden papa ana on pem kwase asem one mrade ukwati asem wato na na henia odi ye nyina mu no eduruba bi na ahomaso abenemu okai se wono na ogobo ujaframade Shadrach Meshach Abednego egugun sa wo hene no a yes ono a wona ka se ewiase nyina na yansum ne nyame no ona oye so powerful the three more than rough na ebrebi soin na onyankopon koyi ne ho adi ekire no ewoda yesum ekire no na wieye ene nia wo ye ahomaso a abani mu hwe honhom a ewura no ahantan a wanya ewo na henie mu because of say owotumi ade bi odi besi nani so se wo ye bia no omfeli eye successful man enipa suro no enipa bunu nti enam dibia ne tumi a onya ye nti na won fa nipa anya hwe woni pa ye nkoa de open wo ye ewo na henie mu na onyankopon a obo nipa no anase obo wiase no enye saa na ohyehye no so nipa onya ba bi gina buli wunua anase fa nipa nim ye fom anase fo no asafo Yehua ene awurade no munyam ema abosom ne tietia ne nim munyam ene nipa fa ahode so
nti wonam anisoade hunu ne da yesum ebeyi ahintasem bi adi ede kire eye Nebukadnezar na mekan ne wa na mabone tofa na Nebukadnezar son dae na dua bi si ho na owemfo bi de akuma bi si dua no ho abudua no ato atwene ana oye se omunya ne kuntunsi ne wodua nim asase nim ho nsem bebre nti Nebukadnezar son dae no oda sore ye no aye na adwene mu na onte dae na se wa man nyan komandefo pede hunufo nyansafo nyina ba obi antima nkyerase ana oto nsafre Daniel se Daniel mekire ne dae na se ti Daniel bae no yenhwe sania wahene nsami wosi ekire ase efaye Daniel chapter 4 verse number 19 wose mekane wa ewa wose ena Daniel a ne dinde Betisasa ehun dwiri no kakra isan na nadwene so ha no ena wahene bu ase Betisasa ema daye no ene ne nkyerase enhaw ena Daniel bu ase miwura anka madaye no emfa wona wokyiri wo ho na ne nkyerase no so emfa watamfo ho na dua wo hunu ye no ya eson na eye den ya ne tenten ekopem esoro ya wo hunu no asase nyina so no na haha ye fe na eso abadodo eso abadoso na aduane wo mu emanipa nyina no na ewira mo moa etete ase na ewie mu no ma esisi ne man so no verse 22 ene wo hena wo son na wo ye den na wo ye kese edoso ekuduru soro na wotumidie eduru asase nyina no saa ne ma wo ye nyina no da yeso a wo so ye kakraka tintintin nyina dua ne die ne nyina eye wo Nebukadnezar wahenie nyina so ana safu Yehua ede ekire verse number 23 me say ahomaso edi wo seye enim Nebukadnezar onyagopa amanetumi amane so yanhwe na wieye ene anamo wo se atuye verse number 23 na se wohene hunu awemfo kronkron bi se ofiri soro aduru na obeka ase mumudua no na monsai no nanso munya ne dunsini asase nim dade ene kobre mpukyirem petesu wirem na wosuru bosuo mfo no na one wirem mmua enidi nkosi emere enson ebetwa ne tiri so wohene dai ne nkyirase ni wosuru ni no hyebra ebema miwura ohene esuoni ni wobetu afiri nipam na wone ewira mu moa akotena na wama wawe ewira se nantwie na osuru bosuo afo na emere nson atwa wutiri so akosi se ubehunu se osuru ni no ena odi onipa ahenie so tumi na odema obiara ope na sedie woka se wonya dua ne du nsini no mu no se wonya osena se wonya hunu se osoro ena edi tumi no a wahenie ebegina mawo enti wohene mamafutu wonya wo fe ne fa trene ka wo boni nyina tugu ne fa hiafo aye yede esesa wo mumuyo na ebia awurade bema wahenie no agina no hallelujah Kristo mamane adofonom wei eye ohini Nebukadnezar daya wo son ye efa na braba wie ya eba beto no anase atu na wie ewiase we na yetimo no onyankopon anase asafu Yehua one Christ Jesus ewo kwan a omufa so ede wo bia brabo nyina so ekire no obi die nyane de wo daesun ede so ade hunu obi so timi de fa pede hunu fo anase oniso ade hunu ni bi na wakane nyina de akire abrabo ene suban a ohine Nebukadnezar wo mu no enya abrabo a na ya abodwo ewo onyankopon ani
ana Kristo anim. The world is living a life. Wama ahomaso aba ne mu. Wɔyɛ nneɛma wɔpɛ. Wɔno na Nyankopɔn de ahenni ama wo. Ɔbɔ ahenni de ama wo. Ekowie ase a wato Nyankopɔn asɛm ato atwene. Ɛna wɔde abosom huhu asi hɔ a wɔsom no. Enti abrabɔ a na ɔhene Nebukadnezar wɔ mu no yɛ abrabɔ a ɛnyɛ papa a onti afutuo ahomasoɔ aba ne mu. Na Awurade woni ka nye biribi kwa. Ansa no obeyi biribi no, wodi ka yi na di ansa. Ɛno nti na nanadwe me ne wahye wo. Owura Yesu Kristo pɛsɛ ɔmayɛ nkwagye, ɔmayɛ asetena, ye dwumadie bia ye bia no, daache ewie ye. Efisɛ twɔnsɛm sɛ wana wɔdɔ Onyankopɔn no, adeɛ nyina di bɔ ma ne wie wɔ yie. Ana twɔnsɛm sɛ ahomaso di wɔ sɛ yɛ nim. Edi sɛ yabrabɔ no awie ye no kɔyɛ wɔ sɛ yɛ a, na kyɛ sɛ antwa yie amfa ma yɛ. Abrabɔ ahyɛ sɛ nyɛ den sɛ na wie yɛ. Enti adɔfonom ahomaso ɛyɛ spiritual disease. Ɛbɛtena wo mogya mu a sɛ nye Kristo tumi ana wɔde na adom ɛbɛboa entimi mfiri wo so. Na so mesrɛ Awurade de ma adɔfonom nyinaa sɛ ahanta honhom bi empo abɛn wo bi nipadua a Awurade mfa sɛ afutu sɛm yi so na ɔma wonya adanse wo mu na wɔnsesa wo na ɔmmoa. Hallelujah. Nebukadnezar ahanta dɔre no. Nanso na Awurade mpɛ sɛ ɔbɛsɛe no. Enti okoyi ne wadi kyerɛ ne da yɛsom ana ɔfa ne de hunu ni ɛyɛ Daniel so bɛkyerɛ na sɛ na ɔse nana ade a ɛbobɔ bani. Na nka me hu ye de nka nyɛ watamfo, ka nyɛ de okyiri wo, nanso daye no ɛyɛ ɔdɛfo wo ho asɛm a. Ɛyɛ ɔdɛfo wo ho asɛm a. Na nana akakakra bi wɔ hantanti ahomaso nti obetu obepamo akotene hwidem na wone mmoa akotena na wawe efom ensensan ehwira se aboa nantwie na eda ubewunu se osurusuru ni ene ditumi eda woni beba ho so. A day you will realize a day when you beba ho so say a hantai enya de papa no sa da no ene Awurade besa agyew. A day when you beba ho so say owura Yesu Kristo when e wiase agye nkwa no sa da no ene obesa agyew biem. Nebukadnezar fa Daniel asam se yinsimhunu. Nebukadnezar fa Daniel asam se yenkwasasem bi. Ene sa na ekoso. Ene wonipa ebinom anase nipa bi ya ade na senye na wutunifo a ohunu se wa wutunifo no wo wagime. Ohunu se wa wutunifo no unim nyansa wa amobra. Obo bra nka wo nka asem we na beka kire me. Wa bra bosi wi a ka we na beka kire me. Ene sa na ekoso. Nenso medofo de wo twa sanim se na chiachia na de wo ye no anase de wo kom ba bia wotutu anamoko no obi firi hɔ ba ensi ne ye nti na wotuufo momye ma ahomaso emayemu adoforum ne Kristo manma so yesampakani ma ahomaso ma mu dia enkase wasafo awudam una ya senkafo pani enti wodi wutumi bi anase wo pese wo kire se ase wona asenkafo ni nyina wonim nyansa ase wona wadwene ma bie da bi enye sa na de eyeto ne de wato ano se lead evangelism eno nche se wonim nyansa che wo bia obo no nya position no a no de hwahwa na ho ena menam ya asenkafo pani na wagye bibia boso preaching kromo bi mpreachi bi o kasa ne kokoso na wo kyerɛkyerɛ ne ho bi ɛyɛ da na woda no ɛyɛ da na woda no sɛ organize
nemfa osoma afoforo kura wo mu a wo ntimi mpagya ye no emfa wo nsa so ema saafo no ntimi mpagya emfa wo so ema saafo no nya baabi nyina ewo Kristo. That's all. Menam ye difo pani kono hwahwa no ho na homaso bi enti wo mu nkaye no omu afoforo obi kura abofra no a wono ahode aka no kura wode adisem kura be kire no kura no eno kura no na as wo hunu se wono nkwa na disem na ye janim eya homaso ne ba ne sa se anamonto bi kura wo ho a esese bia wo bi di ne nimdia na adwen ene ne effort ebeboa o mbejai fi se wo pese o kire se wo nkwa na wo nim bibia yo Mommy emre ye mwase. Mommy enkasi ye ni bibia. Ye nyina homaso so condemn another opinions from others. Na we de ba no. Ene ma ade ye. We de ba. Collecting ideas from others, all sources. Ene ma ade timi ye kama. Hallelujah. It's Bible say ahomaso di wo say anim. Nebukadnezar braba wo wom ne nye. Awurade abeyi ne ho adi a kire ndaye so. Obese obetie. Daniel akokire ndaye na se. Wose nana ebetumi a ma ayeyede ahiafo ayeyede eka obone ne oniema nyina tugu bia awurade bema wo ye di ache. Na asem na ye Nebukadnezar asum se enkwasasem na Daniel ka. Wo na be kire mnyansa. Wo na be kire mse de si buman. Ene nipa bebiri omusu ba no. Wona be kire mse de misi ne meyere mfantena. Wona be kire mse de misi nware. Wona be kire mse de misi live life. Obi a oya homaso bia no sa kasa we bi tafiri ne no ba. Wona be kire mse de misi nya madwuma mfa. Wona be kire madwuma. Wona be kire mse de misi mprichi. Wona be kire mse de misi nya di nwuma mfa. Enne jidifo empanifo akohia ewo enobuom ebeto media so se jidi ni bia difo bia enhye nkom obia wo ye jidi ni bia True Faith Church International jidi ni bia enye difo a wo behye nkom ewo ha onye jidi ni bia ago all over meboa enso ibinum ewiewia wo mo ho eda so be media so ebehye nkom Ombe media so behye nkom. Nti wo se nipa no ana wa wo ye difo a wo bossa abran busa ho se ahomaso hum na ti wo ana sa ahobrase na setie hum ti wo mu na eze sa no mu mpanimfo watwo mpanimfo anu awofom enti si ehiem baabi na okoka okofa odi adisem kofa obi se we wo mre ne ho ase a. Are you kidding me? Are you kidding me? Osofo aka kire wo se uye dwumaini brampabo bia adwumayefo mo brampabo bia be se anopa bia be se 9 na obi a ho anopa 9 na obi a ho dwumaini obeba mpabo 10:30 11 sofo koka na abuafu asa homaso wo enyo ne de honhom ne maame ampa enye sofo ne de honhom ma wo nanso esanse wonia ahobrase enti obekwa no akopem obepimo brother me too for obepim enyo adwen se wona awurade aye okania wa asafo nim se difo because of say sofo no woni ani anase so wo ani kura no a ase wo wadoma chede ne different to the extent say akra ni nyina ani wo so because said you wusi ye difo dwuma e wa asafo no no apeja asore no amen asore no mu ate eye pa awurade penesa no ye wo sa but e ma hanta bi me mata wadom no nyo adwen se ye pompa ba e ma ni nyina begu so e mo adwen ye wo se ye pompa ba e mema nyina begu so until all act strangely. Satan is so wise. The devil is a liar. Otimi fa kwa bebre so wie nipa. Enti minu anu adwumayefo so yo dwuntuni so yo sapakani so ye Bible reader. Se wo gina Kristo adwumam
ubu keyboards, and I say about drums in this animal. Any position that you hold, it will Christ adwuma mu bia no. Me ba chew. E ma homa so ma mu dia. E ma homa so ma mu. Ne yenyi nemu. Ne yenyi nemu. The whole king Nebuchadnezzar. Hwede ebeto no. Amini wo mu ntime nye. Mini wo mu ntime nye. Me na me ma sori ye de. Me na me yese eya hantai. Ahoma so kasa no. Me na ma sori ye de no de wawa no no obobia so. Oh, na wo de ja omo me metu me oh, me mechiro mo pa. So mu me. Mechiro mo pa. Ene me nkontem. Ehwe so metima sha sori ase. Ene me nkontem. Se adwuma no metimi aya. Tronsam say, Ahomasuodi was saying, bia na say nipa no wa prepare something great for you in future. But when ye no suban no kasa bi nti na a cancel no. Jopeso ye nyina no ajai. Jopeso ye ma wo biara obejai because of Ahomasuodi. The Kristo mama dodo amene mo ahia. Message we a message ya no odin me nam Kristo asem so tuye nyina ye for me I am amount me ka ho bi nya se me ka ma wonko a me ka fa mu aba e de abo me bra enti Nebuchadnezzar wenti afutui ne yanhwe de to no verse number 28 Daniel chapter 4 verse number 28 was na wenu nyina ba wanyini Nebuchadnezzar so abosumi dumienu wie duro no Debi onenam babe aheniem abemu verse 30 ohene ne boa se enye babe kese a machechire maye na ahenie gina bie mitumi din yeso na manimonyam age no adie no eni ana hwe kasa wo kan tina be kase ahomaso kasa se wan hwe na ahomaso kasa bi ba mu aho hwe Nebuchadnezzar Daniel chapter 4 verse number 30 wase ohene enenam ahinia ba mu no ti kasa wo kan wase enye ba be kese a machechire na maye na ahinie gina bia tumi din yeso manimonyam eso na mede agi no enye ni ana okutire no abetire okutire no abetire no atunani no ahwe ahenie no no ahwe nkura wagegye no ahwe sede palace ni sitie na wo dwini dream no kasa na komam no okutire no obetire wasenya dia mede metumi ni manimonyam dia mede mi ankasa mabasa agye no nyeni na Nebuchadnezzar sha se hwahwa ne ho na wode onyankopon animonyam ma ne ho obi awurade no ankasa asafo Yehua ene de aheni na mawo anu amoaye din wo wafo nyina mu se waheni ni nya din na gege enkura hodo nyina ona de ne tumi yesa ekowiase a Nebuchadnezzar de hanta kasa klemu onyankopon animonyam edi amana ho Bible say ebra asem no da so wonanum ewoni mu ewona adwene mu no eno ti eni bi ewona som ewona kumem ewona adwene sanen tie wase na asem no da so wo ohene enum no eni bi firi soro bai se wo ohene Nebuchadnezzar wo ka kire wo se ahenie no atu afiri wonsam na wo bepamo afiri nipam na woni hwiram emoa akotena
na wama wawe ewira se nantwie na emere nson atwa wotire so ede akosi se wobehunu se osusu ni no na odi nipa ahini so tumi na ode mania wo pe. Verse 33 na edon no amu asem no eba mu wo Nebukadnezar ho na wo pamo no efiri nipam na owiwira se nantwie na osuru bosuo efo ne honam edi kosi se ne hunwi efu se okode entakra na ne bowere eye se anoma ede. Adofo hwe wo hene Nebukadnezar oyempowa owotumi owanumunyam owanidie ne kese sa bre no onipa bia henie ento no na woye supreme commander ahantayo ahomaso nti wamfa Daniel afutu a wode ma no anya dwuma. Me say Proverbs chapter 16 verse number 18 was say ahomaso di wo sayenim ahantan ene ahomaso ye baako edi wo sayenim. Nebukadnezar so powerful. Ndiempa nse kuroma obi agidin no ye so powerful anase wiase obi agidin no ye so powerful na ebe wiase ne yese wadane aboa ana waye saboa akotena wirem otizu and wo wiwira wase asam ne ba mu wase wo ene wapam afiri nipam edo akotena wirem na wawe ewira te se aboa nantwie. Enti wonim ebra Nebukadnezar wote sa kasa no esubi ebani nipaduam ebane mu sa su no ya eye aboa su a ebane mu a one emu akokọ tenae ye frɛ no brofo mo frɛ no buantropy. Yes, buantropy eyesu buantropy scientists for anase potoka sem no abodi nyansa for science for na ekirem sa ni din no buantropy. Me brofo no nyasa na tia momfa na sa tititwi tete brofo no maka no buantropy se onipa bi enya atenka bi wonum se otesaboa. Enti the moment ya sa adwene ne sa mentality ne beba otima na se obenya sa eniema no anase sa nsususuo no woyi obi bi atesaboa pepepe. Enti sa spirit na anase sa asu no ebe share Nebukadnezar mu that very day that moment. Bedofo se onyankopon anase awurade se wo ye biribi e de asesa nyinaso bi a eye second o enikwa so onipa bi ama no ho so nta is a transeminar cassette your man ho so no obre na se buantropy se sunu betena ne mu that moment all of a sudden afei ne nyina so se de na bra bote ne sika wo banke ne yerenom se de wagi din body gas obi antime dwodwo no no therefore de ye no tia no adane saboa na wo hwe wo hene mu a sire wo sitie na aboa honhom anase aboa su abehye Nebukadnezar nantwie na ewa akiri ho no nantwie na ewa akiri ho no nu atiasim watiasi nantwie no ewira no grasses no a ewa fikiri ho no nu atiasim beko no therefore ha se ewe sere ahomaso anyi o therefore ha se ewe sere omde aduane besi no anu apia to agu no atiasi afikire ho ewira bia wo bia ada na no dam na zemo TikTok aze na channel ne bi won so na ensuo ho na on de ewira bia menim sa ewia se pa ewira bia wo fa ne sei
two free from say no we ne na tie ne nyina na say na the second Nebuchadnezzar na say na Nebuchadnezzar kwa so sakrai o wiwira say sa ana obi tage wura ya wo kire enduane no hu nsensem ajikum Francis o tage ne so mra mehwe obi na ete ewira mu acha na ni wo wiwira ahomaso ewiye Nebuchadnezzar adofo me se mom ye nyina ye wo life so nyina hwe ho ye na ye nhwe ho fira ahomaso ho na onyankopon bie kwa ma Kristo bie kwa ma wa na se wan hwe ni na de ahomaso be ka ho a wono obie ye no o wo chance se o wo tumi se o sase sanu o wo tumi se sanu o brewase o ma hunu se baby o peja wuduru ye no anya wonko awunti no peja wuduru ho tin komuni Nebuchadnezzar o se na wo pamu ni firi nipam ko tena wirem wa pamu Nebuchadnezzar firi nipam akotena wirem ana wo wiwira wo hyase firifie na namua ana wo wiwira sa okombonchibuom wa hase we on be banese se wodefo mu ane na tade agina na wo hwe ayi ka na sei bode habai ene ade wo hwe ne sa no so mu ya na sei na dimiri katente wo free roses ayi akonwa na wotisum dimiri katente Nebuchadnezzar dimiri katente no atiasi wirem no wo hwira na onyankopon ede saa esuna betre ne mu boantropy spirit what they betre Nebuchadnezzar mu se hunu ho se we ya boa onyankopon de ye ne saa woni bo nipa de ope otumi yo wase se wo mfa ne bonyam mame na wo de ne bonyam ma bosom na wo je meme awurade nyankrompon me ne bonyam fa na wo ye ho kesesam na wo mu nipa na wo tietie nipa fa hodie so no me kire o se me enam di tumi ewo ewiase ade nyina aso. It all circumstances we need to give thanks to Christ Jesus bebia awurade be peja ye duru wa brabo mu bia no mom ye me maye ho so ye mfa se da kese me awurade se awurade bie kwa ma wo a de awurade ase emfa wo kasa wa brabo nyina so anase bebia wanya opportunity bia draw emfa entietia wo bi efa ahodie so enya ade a obi were beho no aka se media me ba wiase be ye dai na emane enkase ntie de nyankopon we sa awmaso no wa be ka sa kuo no ho bi Nebuchadnezzar ntie foto afi Bible say what dane te se aboa kotena widem anu wi wura. Daniel chapter 4 verse number 34 na 33 no on say Abraham say was no wi wura ne sama ne skin kinipa de enwi ne fuye ho enso ono nkwa ne de no nwi we no fuye ho no ono no nkwa de eda ne be ye te se aboa okore de anasa no mantakra on say very weird. This story is very weird. Nipa da sani na ne ntakra anase ne hunwi ayese aboa de Nebuchadnezzar ahomaso nti wan fa ne monyama ma wura Yesu nti ene obi nya babisi a ne wode ne monyama koma boso koda odefo ase odefo ne bono ba boso ne bono ba boso ne yin bibia konfu bi ne Ghana fo maba wabi Ghana fo mrantie bi tu sa na mo we na ahomaso what is car kenti omunipa makosku nti omunipa wanya baby agire nti omunipa wanya kunu papa wani nti omunipa wanya yire papa wani nti omunipa wanya kasefo ne hia nti omunipa
ɛyɛ adom o ɛyɛ adom na sɛdeɛ watimi aduru baabi no sɛ wanhunu baabi a wofiri no baabi a waduru na woyɛ wo sɛ wode ahomaso bɛbɔ obra wobɛtumi asa abɛhwe fam nti Kristo man wei yɛ foto a ɛnɛ anadwi menam Kristo asɛm so etue nyina yɛfo sɛ momyɛnhwɛ yie na adeɛ nyina mu yɛama ahomaso ama yɛ mu na adeɛ a ɛyɛ anigyeɛ ɛwɔ Nebukadnezar asɛm ho de sɛ wokan verse number 34 no a ɔsena ɛnanom akyi no me Nebukadnezar me ma m'ani so mehwɛ ɔsoro na madwene ɛsan ɛba maame hallelujah tio was me Nebukadnezar ebere bi akyi no a time no ɛso ye no me ma m'ani so ɛhwɛ soro na kyerɛ sɛ every wrath of God onyankopɔn abufu a yɛpre yi so wahyɛde ama yɛ bia no anase adeɛ bi a yɛayɛ a ɛnyɛ a ho asotwe aba yɛ so bia no sɛ yɛnya no hu na yɛma yɛni so kyerɛ no a ɛwɔ limit obeyi saa wɔ ha no afiri hɔ Nebukadnezar ɛdane aboa nsɛ so because ni suri ni bibia kyerɛ sɛ wayɛ aboa wɔyɛ nipa o nti nanso ni bibia wɔyɛ aboa adwuma anase aboa de nti yɛka sɛ Nebukadnezar dane aboa saa ne yɛka no wadane aboa wɔyɛ nipa nso wadane aboa wɔyɛ nipa boa because deɛ mo ayɛ no ɛno no wɔyɛ nipa da sɛ ne deɛ mo ayɛ no no wɔyɛ ni bibia sesa kɔ aboa tibiem ɛne bia na wɔ life yi so o hwɛ me paakyɛw ahomaso binti Nebukadnezar ahomaso ɛne no monyo amfa ma Nyankopɔn nti wadane aboa te wiram awiwira ebia na me no omie no de yahomaso na ebia yenya anase obu ono mo a ahomaso nti wonane aboa wo na emom wonane aboa wo wiwira na emom ahomaso ni nti ebia wadwuma firi wonsa wonane aboa nkotena wiram sɛ Nebukadnezar wokɔ wiwira na emom ahomaso nti wadwuma abɔ ahomaso nti ebia na baabia nkananka wo fefefiri ya wo kro no aboa bɔne bia bɛka so amo abadada ene mo ani so kyerɛ Christ peje wani kyerɛ Yesu Kristo na sere bɔne fakyɛ na wansan kanya ne ho biemu mfama wo if it's a transem say ahomaso di wo sɛ yanim danso onipa obenye no hu na wo bɛsa kyerɛ nadwen na wahyɛ ase yi ahobrase ti ɛwɔ adwensa kyerɛ mu no Awurade sa restore no Awurade restore sɛ ne wo begyae ahomaso a wokuna wɔmpɛ wani mu ahwɛ no obɛsa agye obiem obɛsa agye obiem obɛsa agye obiem deɛ wo pɛsɛ wo boa wo a ahomaso nti wo bo ma ɔyɛ ababa wa ne ma me nsɛm wo bi o ba bi si nanso wa adwen sɛ wo mmoa adentia wo hu ne sɛ ne ba ne mmoa de wo hu ne sɛ wo mmoa de wo hu ne sɛ wo ni ahobrase ento wano so aka na adwene mo nstam sɛ enya de sɛ wo obɛboa wo da sɛ wo nya ahobrase na wa mafom amfa bua ma ne sɛ wone ne wo a enya de so bɛboa ene pegi wani hwesoro ne pakyɛw sire Awurade na ahobrase ho humre wo mu Bible say Nebukadnezar emanani so kyerɛ wo soro na wo hunu sɛ Onyankopɔn ne di nipa so tumi na Bible say na adwene sabaman wo de mamenkai ho mamenka wo mfa nso so Daniel chapter 4 verse number 35 434 was na enano akyi no me Nebukadnezar
me ma m'ani so mehwe soro na madwene san ba ma me na mihira wo soro ni no na me kamfo de wote aseda no eyi na ye se ni tumi eye de tumi na nahini ewo awonto atoaso nyina so na asase sotufo nyina wo mu wonhwe na ode osoro asafo ene asase sotufo eye de wo pe na obiere ni ho a obebo ne nsa atwene na waka kire no se ede na woye. Verse 36 ebrenu amu ana madwene sabama me na de ebeye na mahini agide bie wonti manimo nyam ne me ho hyiren esan eba maame na maginafo ene mabrempon ene wo mo eka wonyina bepe me na wode me kosi mahini so ebie. Awurade asem wode wahini Nebukadnezar wompe onyankopon asem atie yanhwe kwan a wode me se Shadrach, Meshach na Abednego fa so na homa so wode no to de wo so wode no to edian wo so wode no to na hunyade wode no to ne huhu ene sede wo sitie ne dian wo ye na wonim se bibia ntime ne da nanso aboa subai ene Awurade nyankrompon edi wure ne mu ene wode bread ase aboa subai kekewo wa mo obi ankotutu amon Nebukadnezar wa mo obi ankotata no ana ho ahwan bia was me nyankopon me na me bo I created you me na me nwono wo so also mfa no nya mame dia de wani daso no me de afiri wonsam de wani daso no me me na firi wonsa ene me se wo hwe me pa cho bebere e bia homaso nti be bia na nka wonye wanu aduane firi no abo wakotena fie ene komontew peja wani hwe soro kire Christ Jesus ono na me kamfo na dinama peje wani hwe soro ogie ni baabi awo ogie ni baabi a eye no ho ni adwensa kira peje wani hwe soro Nebukadnezar peje na ni hwe soro no se onyankopon ti asefo no ono kuto ne betima boa we say wo wiwira no saa me wira no baabi a oche se Nebukadnezar wi ewira ne saa wo we ya mensensan on se nantwie sirom si wiwira sede nantwie si wiwira se nantwie etisi wo compound na se wira wo hon sensan wo no mo wia wo bebo nsem aha de mete nantwie ta wo ha da ko me video bi no ma pusi abecho omo wi no basa sa omo wi sa ensuo ni ho omo ensuo no mo aduane no mo wi esere no mo wi ne sa nantwie no mo wi sa na Nebukadnezar etie wo wi wira no ama bebia wo chese compound wo nyina no afi wo kọ bebia na Nebukadnezar wi wira no wa wi ama ho nyina do se furuban wa wi ama ho nyina do se furuban ensuo to a ebono ne ho ya tache enti dako na Nebukadnezar man ni so kire wo soro na wa hwa asase no na wa hwa soro na wa hwa asase no na wo hwa atache wo butum atache ejanai eniema enye atantade afra ewira no usa wo so moabone na wo hwe no hwe ni nyina so ne mowira yeso okode ne huntakre nyina ne hunwi ni tinwi nyina efua yese anoma ntakra efua yese anoma ntakra afi Nebukadnezar hwe soro no ahwe fom ohwe atacha wo butum ohwe wira wo we ohwe situation na wo homu no wohwe sede na braba ye na nipa da sani ayesa aboa no wira onware ne ho kankan ohine mu a obia wodi nipa so tumi obia wo hwanem nyam bebia wo hye kora no nipa kora ntimi ma ho aye no gwase amabusua no ne manyire dia were ho ne yiri nyire dia were ho ne mpanifo no mu bu manyina aye awre ho die ewo babe kurodim nanso tronsam say Nebukadnezar manani so kire soro wose sadan en wo hunu se ampa onyankopon ne din pasotumi na wose na madwene sa ba maame Nebukadnezar manani so kire so no afei restoration began
Nebuchadnezzar looked up his eye on the master. Of man and so chile master no. Ebra wo man and so chile or kese na wasoro no. Afi ni o ma shase sesa. Afi ni o ma shase se e restore. Na adwene ni yeye. Na Nebuchadnezzar adwene ni yeye. Na adwene ni yeye. Na won konkru siesie. Na mepache bebre buan tropi sa abua sunu a ewune mu a sa esunu sa tenka no wode wiwura no afi na otwedi ampo Nyankopon na wahunu se Nebuchadnezzar bre na komase afi de wahunu se waba fom afi wahunu se ampa wode no nyama ma no wahunu se ampa wonu Nyankopon ne wotumi wade nyina so afi na Awurade siesie adwene no na will restore niema na all restore niema. Bible say enye se will restore na dwene nko awo na mom osama Nebuchadnezzar na se Nebuchadnezzar ehye wosusuni enemonyam. The king started to glorify God's name. Hallelujah. Na enemonyam ahyase ba enye se na adwene no nko eye o na mom na num nyama sha ase ba no wotontom asafo Yehowa no woto dwom Nebuchadnezzar to dwom obi a na adwene firi nipa mam akwa boate bia no wiwira se nantwie afi no woto dwom ye Awurade aye wo life so wo hweme me say ebia na homaso nti wa hwere wade pede me sire Awurade so mfama ebia na wo life me say ahomaso bi ebe wo mu wa mwani anaho ena wutua na mo bi kasayem ne yemim subabim ahofade bim ema enei wade pa bia bowo a se de Onyankopon humo brote na Yesu Kristo adoye da so wo ho na Yesu Kristo ti ase yi ne sere ne se omelukwetiw na on restore ni mama ade bia ya homaso ade bia wotu sa na mo na ama na hwere wo se ya adwuma semu se ya sika semu se ya akontu semu se ya ware mu se ya onipa bi nche moa Awurade adwuma mu ba bi mpo na nka na wo pese nka wo pagya duru na bia ahomaso bia ba wo mu bere bia atwam se banye ne na ho na ahwere wo no ba bia Awurade wo bia no mr nsa locate no pagya wo bio onfa na asem mutum so locate wono wakai eye Nebuchadnezzar na Bible say wo man ne so kire soro na Awurade sa restore ne bio. Bible say tie wo se na ne manfo na brempon ebehwehwe no na brempon behwehwe no na brempon behwehwe no ede ne kodi akonwa no wo se said ye beye na mahenie be se tim bio enti Awurade epie kwa mama brempon behwehwe me na woni mahintase me wom transam say na osan ma Nebuchadnezzar hini ne gidi ye kese ampo chen kane no ne bibia o wode no nyam hye ma Awurade obre ne ho ase obre ne ho ase obre ne ho ase wode no nyam hye ma safo Yehowa obre ne ho ase wakai say we nipa na Onyankopon na bie kwa na ma no me no mienu yenye Nebuchadnezzar nanso na asem wei eye futuo kese de ma me no mienu bibia nka achiwo se Awurade Yesu Kristo asem se onipa fom na woto mbra wom na wonu ne ho sakira na dwen a Awurade asotwe wo limit Yesu dinimu obesa restore obi muate Yesu dinimu obesa restore wo bio onka ese nuane so okromfo a na mepache osan ase nuane so no ye kromfo a Bible di adanse se na owu ni boni mu nanso opegye na ni kire Christ no ofiri owo mu bankwam ofiri owo mu asamado ananka no woko owu ni boni akohuna mane wo gyemu no oko paradise otwana ni behwe Christ otwana ni behwe Christ ema owura ni nyankwaje onyankwaje ma na brabo
Hallelujah. Job, Bible say, now you only pa or body for no tune so sa a man a deep ni be share no. Job lost everything. Job lost everything. What was a no sanity, no truagun winina, no popna. But we didn't gidium each and any shajem quano. But na need to yanko ponso. Bible say, after Job, a curious no tear Janyankupo anymore, or de radias will buffer ye, a de radias, no one radian will shake Christian William. If you said Job woman, what kind of Vienna, what Job chapter 42, what kind of Vienna was in a when Yankupo share Job, a Vienna and a caneno. Someone is such a cries ya. Was somewhat brabonina so. A hand tie, it was saying him. How much it was saying him. Bedofo amaso bi wo mu ana enne se wo be pagya wani akiri Kristo na watu saa homaso no ato atwene na wabefa Yesu Kristo a obeye wo yi o dia homaso nti afiri wonsa no by the power in Christ Jesus a better restore by the power in the word of God a better restore. Na se efiri wonsa mfiem pem efiri wonsa abosumi nu eya wo se ntimi nsa mabakia me ka kire o me se awurade a wo ye hyebre sesafo no be replace ade na ahwere na sama obio wo wunu obi a ni kunu agya no ama me pa che okọ no wasa babakia be ware ni kunu da wo wunu obi a ya saki na fire dwumam ama me pa che bebere okọ na dwuma no ya sa asa afre ne se wonsa meda Sana urade na de. Enti ade a ye frɛ na homaso de edi wo sɛ ye nim sɛ wahene Nebukadnezar sɛ wan sachira na dwe na wan pagye na ni anhwɛ soro an wan fa no monyama masaf Yehowa an wan nye ni din ni an wan bere no ase a enka na wie ye bae nanso ade nyina mu no adwen sakra wo momye ma ahomaso ho ene metena momye nyina yen sakra ya dwen na Nebukadnezar wasai enya ho brase na mepaachew awurade edi nanum onyam sa ma no afei ono akasa be hye mra mame nka kakra nto aso ono akasa be hye mra tie wase ebre no mu ana madwene saba ma me na de ebeye na mahenie agedi bio enti manum onyam ne mehyiren esan ebai meso na magina tufo ne mabrempon ebepe me na odimi esi mahenie so bio na wodi tumi ya esene kanedie no emame wodi tumi esene kanedie no emame verse 37 ehona wie no afi me Nebukadnezar me kanfo osoro soro hene emano me mano so mi na ye se ne no ye nyina eye no kre na kwan eye atentene ne na wona wonam ahantan so nyina otumi ebre won wase wase wona wonam ahantan so nyina otumi bre wase obre wase a na wode wose ye na eto aso nanso se wo sachira wadwea awurade abre wase no na opija wahye won wanyam hallelujah Kristo mama eni adofo no the whole mighty the Nebukadnezar amaso ebe ne mu hwe ba bia nka ekowie no nanso wonya gidie ewo Kristo mu hunu se wo Nyankopon ne di nipa so mame pacho fa hwe otim se ba bia wadu ne abrabo na wo bode de mebo nyina Nyankopon ne di eso tumi onka se me ma ye ho so de wonya ne ne no ewo senti awurade ma wonyae ba bia wadu no ewo senti awurade ma wodue momye mfa ahobrase boko kasapa kase hunyam ni ye dwumadie bia ye de bia ye mfa no nyam okese na wosoro ma ye ntete ho nkyire nipa bi no enka se ase ye ya ade ama nipa bi eluku down emfa no nyam ma afi hunam fa mo no monto bia ye tu no nya ahobrase wom
okasa yem mame pa chaw ekan firi wonu moda woni pani hie bu pani woni akura hie bu pani ana woni akura hie bu akura de woye bia no ana se de ye bia momiema obuo ani ahobrase ani emetena obi ya de ana se wo ya de na nye ya de na nye na obi eka kire ya yentie yemfa mu aba na yemfa nante. Hallelujah. Yesu Kristo kase bi Matthew chapter 23 verse number 12. Matthew chapter 23 verse number 12. Yesu so kase bi tuwa bi ede kire ye. Yehwe Yesu Kristo obaye na no masem a oka ye. Nebukadnezar the whole mented Nebuchadnezzar hwede nkana bra boye nanso pagya na ni hwe soro awurade kai no eside ni nyina so ene ni dibia esa hye ne nsa ahomaso wonye. Hallelujah. Ende bia na wonu obi di dwuma bi e ba chew kopa chew chopa de obi ampa ho wonim se ha na wodidi e beboa ha na ye ya kopa chew na ebia na awurade ati. Matthew chapter 23. The book of Matthew chapter 23 verse number 12. Matthew 23 verse number 12. Shasem bia Yesu Kristo ka ede akire me last quote no doso nanso menka ne nyina verse number 12 o say na obiara obema ne ho so won obebre no ase na obiara obebre ne ho ase no obema ne so. Dio bacho owura Yesu Kristo anu ma se wetwa to ani adofonom ene awurade ma ene anadwe me no bi hia Kristo asem se obi a obema ne ho so bia no obebre wase na se ye ka se ye bro obi ase na twosem se ye bro obi ase a na che se wo no enya de se wo bego fa obi bia anya successful gibia na osi wanem umpijata on shine da so me ma ho so a waso obi a o ma ne ho so no obebre na ase na de obre ne ho ase no obema no so obema no so free say onyankopon doma ho brasefo no si hantanfo kwai. Hallelujah. Edi Kristo mama ene adofo no ma enanadwi me no mu hyiae ahomaso di wo seye ni Nebukadnezar ya kan ho asem wanti afutuo no ma ahomaso ebe ne mu na wodwen se wono no de na hoden enye nyina so a owo na wamfa ne munyama ma okese owo soro na wo bu no ho kese chen wonipa bia na oma hantan ewura ne mu na ode nante na wanti afutuo no awurade asem se onyankopon a odi nipa so tumi no oma ne kotena ewuram edane aboa ewi wira kopem bra oma ne so kire soro no hunu se ampa onyankopon oni di nipa so tumi ya de ba ya bra bomu a we ya futuo bebre edema me no mi no eye su hunu kasa bebre edema me no mi no momi yemfa na Nebukadnezar asemi yemfa nsachara ya dwemfa ntua ho fomfa nante na minim se ye ne sa awurade beboae na watena nim ti akire waso odoma ho brasefo na osi ahantafo kwai na Nebukadnezar manani so na awurade kai ni biem in the wrath of God ye da oso bia no se woje Nebukadnezar mini so betimi agyew obejemen so e wo limit Bible say on my ye ho menasepo enkusi da na awurade so wonton twene da kwadwom kra kan awurade nton twene da the moment we nipa das ni eni beba ne ho so na obekai se awurade ne di nipa so tumi na kasaye ne ye ne anema bia me ye ya enye na ma ba form de a efri ne kro awurade minim se wo na di nipa so tumi ti perform abrabo na edi me ne mo kai mabrabo nto aso nyina awurade me de ahye wonsa mabrama akoma ase family ope na hwese awurade ontutu ana monsi ya hwese de wo hwere ye hwese de wo lusu ye hwese de efiri wonsa ebre bi atwamu a na ahomaso bi
kasa bi niye bi suba bi anamonto bi a na Awurade anim no ɛyɛ na wɔ sɛ ahantan ni no anaasɛ ɛgyina wɔ sɛ wo ahomasoɔ no sɛ Owura Yesu Kristo ɔnsesa nneɛma ɛmfama wo a Awurade nhyɛ wo sɛ wɔgye brɛ na mepakyɛw ɔne metena ɔsɛ Bible verse for today's topic mepakyɛw ɛyɛ Proverbs chapter 16 verse number 18 to 19 Proverbs chapter 16 verse number 18 to 19 and you kind Daniel chapter 4 verse number 19 to 37 Daniel chapter 4 verse number 19 to 37 and you be last quote Matthew chapter 23 verse number 12 Matthew chapter 23 verse number 12 when and someone and ne anadwi yegyina so edebetu ye hofo efa ahomaso ho ya enei agentene ha ewo wiase mo misere Awurade so ma bi metran ye mo ebitie mu a onfa na asem so ensesae Kristo aso wie nkae meda se woje bre na wone metran shalom God bless you ha ene ye de yedwumadie no esi Kristo nhira adoforo mu nyina meye mpae se ebesi obibia ye no nkono ababa ho sima aduonum 950 Ellen Awurade asondwe nka your beautiful lines na to Mami Dora God bless you Mijiri se Awurade adom ho ye Obapa Jennifer God bless you obetimi asana request aba dia wote ye di wusua free ene asemu a eba ye mu obetimi a request aba mepekew na ne wusua free ye no anase de wonya nsuo hunu wo mu no wonso kwaba beka na bibia timi aye kama you from Evangelist David True Faith Church International no kware gidi kokko asore na mepacho meko ne branch a ewo Kumasi Sokobai Wood Village eho na mewo ya dani de nyina no ye ne on ehia ewo live we so na ye de Kristo asem eba Virgin Girl me ma me papa me ne obia emomohie Mama Radi Aisha was say thank you very much God shall bless you too Mama ko Mami Kate yanya Kate wo baako e ha menhwe se menya no na me ne no atwetwe nkoma hello Mami Kate hello okay until yanka was say God bless you for giving us this message. Amen. Mama Jane, may I say, and I move up, never give up. I say, God bless you, Daddy. Amen. Everybody, ensure. I have a salvation our messages, and I will go so with you. Obey me. I follow me. No hitting notification symbol no so. It's a prepare paper life will be an auditor so be notification. So na open messages I would be bread here. Welcome me by your messages, short messages be brave. Egu ha me posti be brave egum obetime ahwe na wa like and wa share na bibia timi aye kama. So na uko YouTube Ojera TV oko honom so a messages be brave ye de egu honom ene True Faith ye dwumadi hodo be brave and ma posti ewo YouTube ho Ojera TV oko honom be brave egu honom na bibia nso etimi aye kama all like and wa share na bibia aye kama dwumadi Ghana time 8 p.m. bia ana me pacho ye ba live we so eba be di say dwumadi eno ade ye me ka kire mo say ye life na say time say ya na me pacho bebre me network na take call kra me network no take call kra enti amament mi answer my life ni should be kra enti message mo fanche na so no message no eda YouTube Ojera TV eno message no na very powerful yet today say a kiss of betrayal eno message no a kiss